Busia made in come same menu, I mo do ye pa and I made a bro. Bako, a free apostle and not quatin or and I've seen Reverend O.A. answer. Na Ebusia and come sending more do to the sense, a Webian and Sabekabia and on finding every means possible, say, or best say video way, Ama Kantanka, Ebusia Kun, no me hunia echo. Just last week, and I yenya by lawyer. Ajo Asafo single-handedly esi eni papa wo go mo abompata amanfo ebo na baso say oye woman king wetimi succeed ebusia penny to pack ebusia that just by the way now say ye course wo go mo abompata and same pina na nkofo aka wo ho ebi chese ye mame Ajo Asafo ayade pass amado papa a befitting burial ene amene wo kase Reverend O.A. answer bidin komo say ni obedi Yura Kantaka de no say busuafo angina ntumu a 2 years no hu ye sa enipa no beto na mo nsedo ebusua asema ano hyipa na fe senior apostle na kwate so abedin komo say na me bie nani ema ne hu say Kantaka ne baba a wo ye ne firstborn ohun say wa collapse egu fama ye so ne mu bibia na enye yi ebusua aye too much mesori de mo subscribe page ni mi adoma na smame se na ye upload bia so na unsa ebetima aka we yan come sa ba anu sie pa Musa fa grawe en koma afoso kodosafo ne mamienu se be na pray ho edi ade e mera busuafo na ngie ntuma obetina konya so oni 2 years so me se sisudie afoso kodosafo ba be ma se onto se busuani nyina be asudie na wa pray ho e mera yensie wo papa esi ne ho akonya what 2 years obewu ne papa akra buafu na bofo ne kasa kire me se enye me nko na awurade be ya kire me ba do pesa asofo bi nso hunu na ye kokoko edeba busuano so no ma ye careful aposu kwedo safo ma entina se nye nkabo do man kasa eni di obedi edu kan ba me bi hu se sunsun Ajo Asafo ena wo so odi kan Ajo Asafo ena wo so odi kan se nye wonu a wo mo kasa ntina se entusu obi abusuano na koma beto de ni ba ne pre etina agonya so a wacha 2.5 years every years abra tell to obetia so wonya stroke was sedem ye tele kabiem ebe ye rumors say abra tell sedem okosa no ho yare o yesi process ebe na mu na mecho empa ho omu ni yare okosa ne ho yare sa ai se suafo mpani ya omu nye careful omu tenase na omu ni asemi ye na obi akoma to ne ye because abusuani bi ya ye bias na papa ne be strike mo bi down on form so ye ne ba because ni wait mu pe ne du ase e wo be de oko papa no wu na so physical isunsu busuta and africa na nyoma wo ye de se ba be beja because o ba be da ni all come in the realms na juma bi ni wa o ye ya e be buta afi papa yenhwe ye papa Kantanka wa free mo ne di se ayi yesi yaye manso wo ho court kura de hye se me enya yi no nanso ayi na baso papa sunsu mo na mo wani se de no maikono se ya na beko ana tu atwa ana yenhwe animu se no ma akese bisi ohe ye papa free mo any baby already ne dignity ne legacy won se na onipa wu a atiasefo ne bo na wujade ho ban ne kan legacy no awujade ye wo ajapade ene ye wo awuja de ye ka awujade a ya kankasa ya keka bum awuja de enti ene ma miensa ne ka bum nya awujade okay de wawuo no wajade enti eno ne legacy no so nipa wu a atiasefo ne bo na wujade ho ban onipa bia obewuo no ye hyase bo na wujade ho ban firi na yiyom ene na chiri ntoto yem eno nti na so onipa firi mu a abusua no ka hyiam eye ho meeting wi a na afọ yama abusua panyin na kasa se da say ne be odihye na yie na mum da say ne be na awotwe na enti no na nwotwe de ne ato nkra de afọ obia so kane no na ka ne mobile phone ni wonti ne yesoma ti nim se na no nkom mesi de ai friend na nwotwe na nwotwe bruni de na awotwe no fa ne nso ba ye na nanu ye fa na nwotwe eda no kohia akyekyere no enti ye na nwotwe enti ye kobehia sa ya soma de ye soma no onko na Romeo ho wonkran onko we ho onko bia we ho mra no na omu nyina timi akwa aba yesi yedi na awotweda no wie a ye de na awotweda ne hye yida enti ye wie a ye ye wie a
na ye wie no da ye no wie no na ye bu nkonta no ta ye dwoada no ye bu nkonta no a na ye yidi obedidi owu ye no ade edi na si wo enti wo hwe saa ne ma ya ma kire kakra ye mede ba olumade no hu wo hwe saa ne ma kire kakra ya na wo hwe osofo pon ye de pon so bibi so a esu chen bibia osofo pon yem papa olumai safo kantanka nko ye obruni a kabana ye sonosoro ene me ye bana driver opake no ka se omo de ka bia ba omo ye minim bia ode obehu o se ka bia ba omo umia okia na no e pake minim se ode o se back Ghana technology ne de bebre no apake sanete ena utimi mia na bisa nse se olumai safo kantanka sofo ne di kan ye ka utimi bonsem se o se brawachi for bres na ka no e ba eno de se anye TV ubonsam na so curtains o yese ya na eno yes eno de se anye hwesa legacy way enti se nipa bi se no ofiri mu no na kire ntoto ye no e wo se nka abusua ka bom na yetoto na yiye na se no ka bon se fonton from usu e ohene bi na eba ketesu e ohene bi na eba mampani ba akan won abrofo kra eba asofo kremofo ya ye nkremofo ba traditional fo na ye fefefe na ye wie na mu wontokwa bi a ye kono wodem sa ntokwa ne ye nkona bonten ena na make school politics ena ye religion abebreki ye no eno ye nkono wa bonten enti obrempon aye mu ntokwa ye nkona bonten wa abusua fie because on pese obesey obrempon no ne legacy na on pese obesey ni din papa wanya wasase so because ntoka ne ba bonten pe wani ngwase ni bibeka wufo na okọ no na tese wase bra obebre nyina hwe mfanto ho de ne bi ne ebi wufo no tiase kra no woni bia ema beye 4 5 ana 6 na wo ya but obia otiase no nim ba the moment antokwa no be starting kwada ntemu no na we gina tem na me maame kra kan si o isusu ma na fenko force na ufo se o ware o ko hawo awo akọwu bebre no kenye bone ko ebi obi ni mo hawo afamu oba ba ko bi hu akọwu sanity na nso so ese woni patari fufu ehye no enti saa ntokwa no ayeku wo awufo na chi sese yi a ese wo mu legacy no wo mu nim so mfa so na wo se bible se obi wu na ya anye na yipa ansie ni yi a o te se den opon makra mfa so chi na krama funu empo esombo chen no kwesa asem we a bible aka ho emoduro na se krama funu ya ansie ni yi anye na yi enti why na se tradition ni nye a bible aka ho asem say sa na wo se ye no enti wo hwe osofopon apostle Joseph kwanya urade fa so pagya no nanka yasie no kama abusua panyini no ene afafa ni nyina atenase emamma nyina atiase ne yasie no kama wie ntokwa bi wo ya kokko oponachi obi ante yasem empanyifo asiesie wo tokuru ebere BBC Ghana ha me modin ma me ba mu kasa ho an se sa na wo senka ye no fi sa nipa no tonwom nso begya ne ma BBC ya the same eno mo dia sell legacy no e family system na break it down no na natie nko ohe apostle Joseph a ntokwa na epagya himfo na ekuntokwa no enkola na nkoda amamre mu nkoda ni won papa na maame sufunu so ahoden tabi okunu oyire onni ni kuna na yire sufunu ahoden nokre amamre mu no nkoda mu papa wu na maame wu a e abusua de a sanete abusua na ye ntotoye na omo de mo chefa asede amamu na se mo asede chefa amamu enti amamre mu no o papa wu maame wu a e abusua sem e abusua na betoto niema aye bibia omu wi a ese ma mo chefa ni sa yetimi kwa ko ofaase no mo se ofaase mo nso mo chefa wo se mo ye ne mo ofa wu ye no se na wo se mo ye na yakonuanom ye che obia de ma wo enu ntin ye wie na ekaba kora ye se mamma kanie ofaase nom kanie enuanom kanie enanananom so ekanie saa na ne ye no abusua enti the word abusua ne ye abu aswai ye bubum obi wo din foforo de be kira ase ba akankasa bia keka bom ne anya den abu aswai ye kasa birbi abu aswai a na se kotin na akoti ba bi na afa ba bi bare sa ka bom because kwa san be shia na san be shia enti ebu swai enti da ho kese uwura ma dua bia wo ne sibia
Eso ni nyina ka bom ye kwaye. Yes. Aha. Enti nka ma eni ne maame ana ne papa. Gise abusua ho akire no adu ba no ma abusua ma okwan se. O nana mo opa free mu ye ho akire yen. Nana mu na kakra wo mu nsem. Enti we de yempese abusua ni begu asinti de bibia ahye mo nsa. Enti munya yiye ne enta mochi. Eno no kra na abadwemafo no mu de sika ne ade a mu de be nyina ma mo ofanom ana se mo papa abusua panyin. No no aye na mo madi akire. Sanete. Enna se ukunu ana wo yiri na wu ye nso a. Family system no break it down no. Ne ye chekire no munimu a. O maame ukunu ana wo yiri wu a. You don't have power over the body. So on ware oba bi no wu a. Wo di funu no koma na abusua. Na abusua de won so a wo ye okunafo no wasede amaw na abusua so wo ye ntoto ebe se wo de nse wo ye kuna sanete se wo kunu so na wu ye a woni so tumi wo de koma abusua na abusua fo mu amu na wo no ye okunafo ba na ye yi mampanyimfo wo abusua no na ene wo kunu na abusua no ene wo ho ne wo ma ye okuna enti na traditional system no ye adwuma ena family system no so eye adwuma enti na asumdwie aba ewo ho ene ya breaking ti asumdwie ni ho akire ti sen papa akire ti sen cause dia waka nyina bam ene pese yeti free wa no yo papa na chi ti sen na ye empire ewo bepo no so wo de wonim ho nti sai no koso na meka kire ho se ye bompa am se ye mompa ye ma oluman ne bapanini no oba no na mahu se omaye ayi awie issues bae ba issues ne ade ebeba issues na chinu se wahemra wo yare da ho no wayemre no hi omoso ne nsa enye owu asemba ayi so omoso ne nsa no da ho enye so omu ye ayi ne wie ya o ti mu se no wayemra wo da ho a obi a ti se bibie tumi no na omo pene puma sibre na mu se mo de omo ye nyankoma de mano bompa ne ade mano ba still no wayemre na ye ne baba panini ena na wanya saa okon no enti omo bre yie na o struggle saa wa meye ni pasu bio enti ewo bloggers be break craft idea ko bi pono so na meka nkofo twae ampa saa na akọ aye ntokwa yeye ni ade no se wo gina kata papa achi na nim guase ma no eye perfect ade ba ye fa abusuam ena unyina nkata papa achi wa abra wo gu nanim ase minka so ba na be ma na gu obi anim ase o na mo ye family system na anya adwuma enema we ekono anka abusua panyini bi na di animu na munyina mo de ahye mu na anko ye kura anka mo mma no mo hoden wo mo ho mo ni mo nyam ntoma fura mo okay enti me hu se o maye saa de ma ni nyina awie na issues ba awie no na eno achi kura achi na oba no enti apo ne ba panyini no wa ye mre a woda ho a omo so na batise ha no omo so to omo so na batise a na ato ho and she was seriously struggling wow enti emane ntenase ba bia ne tihye no onko kanya ehojam So from all looks and come say me no amedia brewe enye good news meso de mo ase wa dwen kire bi a wo bia no wo be drop no wa comment section na fe de mo wa try your possible best so be send video si send obi so ensa ebe kan bi subscribe page ni mi adoma no so send me upload bi anso na unsa ebetimi aka makra